Yamamwa kwaba edemo eba Adom TV nonsia empemo kase na braso sa nwume yede ebramo na nsama de dada pono so no yesota mukuchu netie ne bimo asefem ne bi nso ditie ne di kampom den brebeso agokansie nso yede bebramo na ebnada anigye mu nsamade ne pepie mu yede ni nyina beba na Supreme Court petition hearing no so de asamabo pani bi de nsamo aba betu dwa yede nyina bebramo midin ede afia mankwa tamakule mamu nyina kwa aba yeba sesia na ya hyensem no se Yamma mwakwa banafe yenhwe sede ensem no anwumre mu nkyeremu no ankasa etie Progressive People's Party eye PPP amanyoko no wawani tua na wachi anase womo abokokwa achepa ne omfrika so womo ko demonstration enye ne womo aka na 10th September and womo ye se afi na brewa yi poma kwam no womo de beba womo nim be bia police for kote womo sem free ye he be no so womo akwakodu eye court ama se court de so ato womo so se won ni ho kwan se won betumi aye demonstration bia na wo hwe PPP amanyokoi won demonstration na won di ehihye so sanko womo de beba na William Dawpo wono enana edi enimu na won wasem wo kan nyina ne se eniema eya kachiri ewo memu corruption ketasehye pro ye ne dwumudie amre yense suso nti oso wo mo ho dawo na afa won nya mpanimfo nso so won di nsi ye ne adwumadene ebeye omayi eye se de betumi akwa animu nenso ede ne won wo kan se efri court abane de won ye hwea enye yie na empono PPP for krade nti kro mu gina so ama sesei won mo demonstration won mo twam nyina ne pone se posifo asamba kwa won mo kan ye nti eto won masum ene se wawani tua Sansana Supreme Court nsam no bekoso ni ade no wo mo de sunto ye se obi bia ne ho a wo ho kwan se wo ye demonstration bia no ano penifo kire se wo mo da so ewo mu enu nti enenei PPP se wo no mo agina no so ama sa demonstration na nkene kwonde ehye so no wo mo atwa sansem no emu na so mo so mo bekoso abodawuro e de afa dwurumudie ene ketase hye eho nsem Yabekoswa na yatwa eye ensam no so na wo hwe Supreme Court nsam a yewie ye bese na wotwe emienu ntam nie no eniama de abraye de obede eboye kwachi sesebi obi a wafu achacha na yase Supreme Court nsemi se yi ahokwo no ne ade na omu nyina hwiro obi a tete mfaka prekura moment na obu se obi a se na kwa eniama kwose wose a na yatimo no tese eniama atete apansam kura wonu mana nka breye nsikanom ne ade no won hwe Supreme Court so de nsam ne ko wan hwe anaja ede ma kwakwaje ensam nti obi a kan ne ma hye da ne oman mu sofo ye a wo hwe adwadie eni fididwuma ho nsam so Haruna Idrisu ene ne wode atwodwa no wosisi kapa Supreme Court nsam de yi koso abosom wo twe oman ya hwere no eye $2 billion ya America sikai bi ene no yatumi ahwere na wo hwe so de na pani no wo keka kan nsam no na amanone ne wonma wonsam wo bie nko wo ko do wo pe sanko do sika ebe so ma ye ndwetira hudom nanso wo hwese de namosi ekro no a wo de ba na bibi sanka mu pepepe no a na so wonmo aboka wonso mpese wo mbebo ebedi dwa aboka enti ne pa no twa no wo fa mehyem kura enti ne won keka ne masi ani a kasei na sesei eda wo manfo eso enti sesei ne de soafo ya wo hwe edwadie eni mfidinwuma ho nsam so Haruna Idrisu wode tudwa sa fe na ban ne keka ne masisi ani sebe ya wo mo ebo wontrimu po mekire foreign investors na wo mo yes wo do ndwetire won sika eba be show man yen sika semu no won sa ne won kwa kodidi nkomo na fe won so de wo mahunu ne de wo matie no wo metimi so de won sika ba be hyemu sebe ya o meye betimi agina ye na so ebiem Adom TV kase na wo hwe no na ebreko animu no ye ba akwaje apomden kase na afa yakwa akwhwe agokansi ani gidie mu nsam so ebrebe so enenso ye bekwa amono de ensam na epie mu wo ho na ansa ne ye bekwa ho no ye nto so na ye nkọ ye nsam fufrum obi na nasam a wo kan ye ohia bubro emu na no wote na wo hwe ono na busua no sa na eneduafie kura ye se wo mo ekari wo mo ho hwa
na so bi o na de afie no eye abusuan hodo ene wo ma beguo na so so hwe babia no wo mu firi enipa be se aduonum enipa aduonum pa gudan ba kumu deda daketa so no ne ade ne ahokere na ne wo hwe babia no wo firi ene babia wa beduro no a na wotimi ho se enikwan so obi abohia ede ema ne ho na sansem we eye Owura Roland Agambil ya wono ene founder chairman ene CEO ya woda Ghana and Dubai based Agams Holdings Jumakuo no ano wono ene ne wode sansemi eto edwa wo cheche na bokosemu a na nya betesa enti ebia se ne wo hunu ne se waye pofe na wonam ekunkom omafo ebonidin a wamfa ne tra saa keke nemom ensiye ene adwumadene yo ene nanso amene ede no ababedu saa empempensuei na no wo chechiremu se onipa bia wo hono usu no oban ebetumi akire wo daache na afei wunya ensiye na wodi bibisi wanimu a sede wo betumi ayo ho ahye ho dene no ene ne betumi aboa wo saa kwan yi eso na asam ne tentene ne tietie nyina ne se magazine akasia telebi ya ewa bibramam ena wo mahunu se pani adwuma wakukuro wamanfo a wotua won moka waboa ma nyuma ekoso no na se ese efata si etimi boni dini e wo saa magazine no emu eno nanam so ma pani wo de sansem ahodo kotu dwa wakeka niema ahodo ya waye ne esina ni so so opese waye ya ni nyina no odo a wowo ede ema ne man Ghana enti no woye san hihye we na afenso amanehunu kwankro ye kunkun wo mo mofra brem na nso ene wabedu san pempensue no se nyame adom ne saa no ande wo so no su ye bie na wode eboa no ho nkranhye ne nsem ka ene nam so ma wode san semi etu edwa na wotwe wie ye ntem na nya grokra ne won ma ekọ fetu afahye ne de won mo keka eho ye Adom Kasee won so ma ya afahye fetu afahye won ma dibia na so afi mu de ebra Adom TV ene ti go first di kotintim so ne de na se ba bia wu ede ama won mo na ansampo na fetu fahye no won mo bedi ne sonkokura won ne mbo dawura na efiada no won mo di dwumaso bi ya saada ne de se woni atade a ne husuo ne ye orange saa no de ne na wo ya to mukura no enti edini a won de to so eye Orange Friday won mo ye saade se be ye be hye emabunu no den no watutu won mo fo no adan abrabopo adie Adom TV Kasee ye bopini ho ene omanfo di nkomo ene sede Orange Friday da no esi ekoye edeba Safi afashe empenifo no are dedicated the ama youth no say youth no amomodna na omo kika omo ho e wa disuam e na fe abrabo mu ankasa se de be ya da chi bia no ye empenifo no e kwa etimi ashomo na mu ye ye tna tire o ma no sama ma no timi akoso na futuzo maka betimi de ama ye youth no ene say so ke puso an mo schools wa eye nyina schools akase a wo Ghana nyina no e o ke puso an nanso ye man tene ba no on pe school ko eno ntino esa so mo en pe school ko nti ya na mre bia no teenage pregnancy na e koso e wo ha no the futuzo maka betimi de ama ne say oba man bia no se ya chichire se mabu no an ko skia ye hu bibia ye yi de meka se mabu no obia nye no no ko school no nsia de se de be ya da chi bia no obenye papa aye na fetu afahye nso e ni gida kase e mo bia de mese ye maba oni e mante ne se eni se eni je e moso wo hwe no ya ko bia eduma ko no nsa ne ye sa ni ade enya de aye fe ye mi ani se de be ya ye fe won ko to asembo ni bia mu na fetu afahye ne ebedi na aye kama e bibia zo ti akoso yi eni ka no regional coordinating council e de ho agim tese afahye bia na se amamre bia ana ahinsem bia no e aba no asede so wode ho agimu no obo nananom so etimi egi wo mo afinchi ada na bibia so etimi koso yi Finfin mantemo so afọ Samuel Sapon na wote se odi ofutuo kasa kire de mabuno nsa no mabro no munya monto so
Yaji ani wa fashe mu enche se oso obrosa na se oye niam bia nsem fata nti ho afutuo na pani no wode maye no ye bekoso na ye gina ye mfimfin mantemu na wosa fasha na se ano enti ye echiemu anipaku bia won so ekọ obi a wonomo eba fofie anto ata na wadware abamo kwamu a kwantufuo ya wonomo eba fie akwantimfi ene won kohia nkwanhia mu wode ne pa nipa miensa de won anka age kura ma won wato na nanom e won siedo. I know na me can first of all wo drive na won no monsa enye enyina ani say tia oman imra e na afi kwa wa no monsa akwa drive a ensa no bebre so enye eno kra wo apomudie no kra say tia no how enti enyina agi ani efe say enyina behu abusuafo ne namfo a omo nyina wa ha sei na enche say ensa na enom nko a ni je ni betuma wie peye e na wrong overtaking overspeeding and also accounting to the threat million penifo enyina anya we nko a ene ye nyina me type any penifo nyina over speeding anya wrong overtaking anya and too much of alcohol no so anya and this anime nyina ba nti nyina hwe ho so na nyankopon fie odi amaye no yetimi nuru ho we ne afudu anka betimi di amaye se betia. Enti ankwanhie si ye ewo Cape Coast Contempono eso Ghana National potamu wono mo baabi na ho afutuo ne akwankyere na wodro bani baako timamuni wono so de ma manfo ne yetwe ho sesia ne abani ye beko Kenya e de asema mano ne de ye ba sesia na yahwe. Mamu akwa ba mfamomra Adom TV Kasee so na yentufo na yenko Kenya na yenko hwede esie wo hode ensam na ekoso wo Kenya memo won moto aba na abato akire no de esi ye de nyakura nipa na ehwe wo mo nkwa akyen se nkokọ eni nwan yi a ye hede kunkum won mo na kwa ba asa no empanifo mienu ya wo mo edi animu eye wo mampani a won to aba de yi no eye Uhuru Kenyatta ene de uguso a wo hwa Adom TV Kasee ye ba na ya behwe na apomden ensem be na dapono so ye de nyina ebra musisi a ye ba na fe ya hwe afutuo ni akwankyere ya dokotafo ede emaye. Ye mamu akwa ba mfamomra pomden Kasee so Adom TV eso eye sahateba Mr. Yada Sebre Company Limited ewo konongwa akofa aba no won ene ebo ye chidom na ene pomden Kasee ye de bramo nene ede ene da apaso ya yebobo ho tu yemfo eye chlamydia eno ene de odokotani so asiesie no ho obetu yemfo de ene de yare ne bo bi Kasee dine ne so na eye yare be kra je se yapomden mpenifoi won obetu yemfo yenko na yenko sha pomden Kasee. Say you can ya chlamydia ya yate ho asemia eno so ye indam ya no baako aboy bi ya friend chlamydia trachomatis ewo abrofo kasemu ene na desa ya ebreyen si am kind indam ya na se nkita ho bia ba be ma ne obantem na se mambo mo ho ban a se baako obi a odbetim ni ama ne nyonko ekwa befa so ehu se wonya saa yare efre chlamydia ene se wo ho abun se oba emba ni mpodie anka dodo na mpomu hu se bia wo ho na mbema ni titru unya saa yare ya nche bun sa se obema mu na nsuo fitaa bi efrimu ba nsuo na tese milk na obema mu hyehyew ojo so abema mu hyehyew unjo so empoto da wo ho na obema mu hyehyew embansu dane hu edia eno so saa asen su fitaa bi na efri na se ba na se keka no na se hyehye no se ne kan no se ba ko obi na se oni bema obi na oba obi no ne nyonko hia otimi safa fa sa ya we eyi ni hu edi won bema ho echen ba problems ana say or how de ba ibi ne say mba titru ha etimi ha awo isan say say yare wan hwe anka ho asem amfa hu aduru ntema e be frofro na akobe bia wa wode no wo no ase tube na nkosua ne femu
ebeto wa wudie na wetimi enyaba no itimi sisa tube na sisa tube na chese awo ho ebeye den no na se utimi mpo se bema no hunsuo potimi kosia nkosua na bi on my say tube no esinti ntimi mfem papa eno na dodo na anya ectopic pregnancy. Yes, when you ectopic pregnancy I just say hospital ni akọ no operation nti hia se ya we se wo yen so a ye fa ho aduru mbema no so itimi de how ebre ne se ase obema m hihhiwi ebe kakra no na se odwon so a wo chim dwon so no ntimi mba papa obeka akọhwe ya se obema no tube na Joseph Mubana as a musikakra, just a career operation near the BBM and Sana wetimi adjon so ye until the Ohau Eba. Quaya, ye befa so a yen bi, and a befa boy and home buying, and they say ye besha condom. Say Obani Bema home kitaono, say unim say Obana in the wahono, unjin the papa, and as unim yare one who and there, Musha masha condom. And so papa ne mami mawawi a de obi abetena na hokafo ho on chinchin bebre ukochin a pacho se condom na fa bon ho ban no amfa yare bia amba fie se ba ko so hu so obi nso a na chese o wa hospital akoji hu edru no enye fere emfa nsie ka kire o hokafo no no so enkope edru emfa esan se wunya na se okoje edru no na wa hokafo no ono enya edru a osanya ni hia wo mpemu a obesan de ama na je se wosan ekọ hospital nti prepi na ewo so nti yenhwe na yembo ye ho ban na sa ya we anko hayen dachi ndamase awusafo ma kwaba eba Adom Kasee eye Adom Kasee dwumadia ye de webro yi so hyane so ma me sa tinka kofi gin adaroma na wo mo aso yasene emede dwumadie na ebro ene Ghana fo nyina na ye hwe ni mu se akansi kase a ede ni mu eya yonkofa kansi a Ghana ene Japan ekobo ye akansi na no pai na eba so a chese wo hwemu a emranti a coach Kwasi apiade omokoye se wo mo nkoti Ghana nim no niam je omo nsem a chese omo antimi a hye Japan fo ehye Ghana ekamiensa 3 ema wo mo etimu baako Ghana ene hye go edikan a chese abranti Frank Champon ena woto atena no wo mo asi akan be se simadio no 90 ena wode ball no de edikan kra to atena no mu na obi anim so se na Ghana ye modern ball kon kan de enka ye sa beto aso amukọ bae no na chese ayeden ama abranti na se o metimi akuta Japan fo no mu wo mo ehye Ghana baako etika no ena mo san ede mienu esaka ho ede to so ma yese yemfanko na ye da chibia na ye hia Japan yesu bibi enfrem ti samra make say mpanifo a wo GF aso ya wo ni players nyina akoye no wo mo asum se wo mo adi nkugo nti wo mo ebesa ba na nka de titu Ghana fo hwe ne se we betimi aboye na FIFA ranking no so yetimi akwakoye ne ba yesi ade de akudru a wo mo ahye no ebia na chese akwakọ ha kakra nenso no hwemu no chese anhwe ya na emfa sesa bia enhyeda emma chichu abra ye twen se yebebo akansie eye World Cup qualifiers no na yabo playoff no eno emfa sesa bia emma nti bibia gina no eho aso ene ebekọ akogina ewo ho na ye ka Black Stars ho nsem no ensafo fra eba chese Ghana ne Zambia esi akan ewo Kumasi Baba Yara Sports Stadium no Zambia coach no eden nsem bia tugya wo chese si ade ho se Ghana yebetimi qualify akọ eye World Cup ni bi na de ntia coach ne kasa ne se o se ohwe mrantie no modern ball wo mo boye wo ne Zambia fo hia e Kumasi na wo mo ye de o betimi bia ball Zambia fo na kasa gitum so mo boye nyina achi a Ghana etimi hye mo eka mienu mo timu baako no eno kra kire ahode a Ghana wo no gidi se mrantie a wo mo ye sanfre wo mo baye so mo mesi akan ne bi maye me chede da you Kevin Prince Boateng na Michael Essien mo no wo mo eba eden sesa eba aboboko no mu eno eka ho bi ena ma Ghana enya nkonimdie na se to aso se yade a ogidi se Ghana eye team bi ebehia no ewo playoff no bia no ebetimi ede na chi akafom coach Heavy Renard a wono na ye Zambia for national team coach odi omanim ede omobae no ena de sansem yi aba abetudwa bebe na asi coach kwanse se aginidi enam se ase korokoro de John bi na woye wo da Ghana for ase de be adachi bia ne se adwuma no ye ifi Kwasi apiansem a na ye de amana enam so no wateten kwan achiacha wo so betimi age na so ye de agidi se betimi akon ede akọ ye nimo ye frɛ no so na branche ba akọ no so si akama Ghana eye John Pintel abranti obeka ya na nsemu ne wonsensem ba ye fa wone ne yire ho se wakobo ne yire ne ho nsem a
ɛbaayɛ ɛfa abrante na akyɛ sɛ ayɛ bebree na nsɛm na abrante na aba abɔnten ɛde nsɛm kakra abɛtudwa ɛde afa saa nsɛm no sɛ saa ntokwasɛm ne problem kakra ɛbaayɛ no aha ne yie papa ɛwɔ na brabom ɛna mpo ne bɔɔbɔ a ɔbɔ no mu Jompesi kyerɛ sɛ abra saa ntokwa no esiye no na kyerɛ sɛ ne passport ho ɛna de saa basabasa no ɛbaayɛ ɛma kyerɛ sɛ wɔsɔ otu kwan kɔ Israel na nka ne boboko frank wɔne ɔmo ekodi nsa wɔsɔ ne ade no otimi ɛkɔ nanso na ne yire ɛnti ase a kyerɛ sɛ nam so ɛma ɛkɔfa saa hawe ɛbaayɛ na nso wantimi ankɔ nti no ama saa me kura na boboko kura ɛde boboko no onya bi mpo na wabɔ asisi a ogu so a ɔhwɛ sɛ obetimi anya boboko bi na ɔde ne ho agyim sɛ ka saa nsɛm yi ama ɛna nka wɔn ti ɔmo ho ase ɛna ɔkɔɔ yɛ a nka bi a ɛnyɛ bibia ogyina so so ɛne nti no nsɛm a abrante Jompesi so ɛde aba abɛto dwa kora no yɛwie no na meka ɔmanfoɔ sɛ sisi adeɛ division 1 league board no ɛkyɛ sɛ registration ne bibia no wɔn ɛde ɛba a kyɛ sɛ wɔn ahyɛ ase wɔn yɛ registration nti no division 1 clubs ɛwɔ Ghana ha nyinaa no wɔn hyɛ no so sɛ dɛbɛ a wɔn so betumi ayɛ mo deɛ na bibia akɔyɛ ɛde ama mo yɛde atenka coffee gin ase hyɛ no so ma me sɛ gya ne deɛ ɛda so gyinam label ne kɛkɛ ɛna ya change ne nti yɛntwitwa bi anwumre na afei yɛfa hwɛ how far medi de kusi mensa capito afia mankwata makuluto aso ɛde Adom Kasee na abro Yama mwakwa ba na yenda kusimensa capito asese odi agokansie dwumade no ebreye na sabrede ne benada ni giemu nsamba na esi ye wo man Ghana emo na o man Ghana dwomtofo ne won mo eyisini no ye de wo musika edwana nkapa ya ha won mo adwene na asem no ne tofa bom nyina ne se wo mo atwa nwom no ne ade na kwabna ne tebaabi no wo twungu mo nko a na wo gye ho sika di ya womo a womo share da ye womo nyom ne womo videos sininum ni ade no womo nim ho hwe then so ene kane vice president Edema International Federation of Musicians and afi kane Musicians Union of Ghana musica Alhaji Sidiku Buari ene wode ensema hodo ato dwan wo se wode ska ena ato 2500 obi a wo beboa na saafo no a wo mtete de tedam mo hyehye ba bi twetwa nkrofo nwom fafa mu agi ho ska die wobɛboa no ya kye wom sɛ sika no yɛ odia wɔso wɔbɛkoa ka ho asɛm a kosi sɛ saa krɔfoɔ no yɛbɛti wɔn mo asesa fi sɛ wɔn egu music industry ɛne siniyɔfoɔ wɔn mo adwuma ɛwɔ man Ghana mu yɛto so na wɔtwe awie yɛ sɛ wɔawani tua sɛ Adom TV ɛne Tigo Adaroma wo afahye deɛ wɔn bɛsie mu ama akora yɛbɛgye wani ama wankasa wani agye yɛte wakora na woni afahye kora wo presa afahye beba na Tigo First afi anase na wɔtwe awie na nyagro ɛwɔ gwa mamu kyesa hɔ yɛ de tutula patu nom kwa okese kyesa wɔn se niema mu kora gift ɔsɛ mu nyina kɔ mu kɔ yɛ niema enti yade a yɛma wɔn ani gye yie papa Adom Kasee yɛhwɛ sɛ de na ɛhɔ no mo ɛteɛ yeah, but you need to and sport it. My brother. Wa wanko bie de wo ya ye ho na enkachi fetu de na twam na so still we be ka say more on the pipeline bebre wo ho afahye no ni nyina no yi Tigo First ya de bebre Adom TV na popskin so popskin ne ono so save na tutula part wa kraketoa don't put nyina no agina na so na wo check crowd one ya agina so ho ye de yie na afahye ne de je se wa ni wo to nsa efre Adom TV a yebeba Tigo First yeba besie mu de ama hwe akora keto awo soja fo chew wo mo ne obedi se de tie nti ayi ogwa fetu afasha no se de Adom TV ni Tigo First yesi ehanye ho no de kwa kwase nso besie wono ana de wieye we nyina na wono mo egina wona so we mu se gese ye fro wo ntebre ugina wona so ni pati na twetwe mu sa no se crusade kra na ye fre kra nka hu sa mi nyina Adom TV enti se wo pe mod ya na se wo se do hu dom ye enyume no Adom TV Kasee no yemfa mu nsi ha
afasha ne de bebre wo ho na wotwe mu kra se bi sa gu ho ye ni nyina ye de babra mu timo nkoso anhwa Adom TV fi se ya waze oye midin de afia mankwa tamaklo latida fashions won adaroma en won dress ye nsa ye da mu nyina se ochena nyame ya Adom so a kase foforo pa tele no ye de babra mu ye da mu nyina se e mamumo ene hwe